kan yɛbɛfa ɔfidi kɛseɛ so na yɛde more piafo ama Asantehene ewura na ase tutu ɔpemsoɔ ɛwɔ baabi a wɔpɛgya Asante Frankaa ɛde akɔ akɔduru ama wiase nyinaa ate Asante ɛnka na ɛnɛ yi woyɛ Asantehene na woyɛ Ghanani na nyame adom so ama waba abɛhyɛ Asantehene ekyiri yase a ɛsɛ ɛyɛ ahohoaho a ɛwɔ mpɛmpɛnso a yɛwura ɛpɛgya Asante din ɛde aduru wɔ wiase afana na yɛsrɛ otwɛgya mpɔnkɔame sɛ ɔbɛhu yɛwura mmɔbɔ na ɔde yɛwura asan aba abɛtoa yɛ asomdwiem na waba abɛkyekyere n'Asanteman sɛdeɛ mfie aduonu nan ni a wɔbaeɛ ogu so kyekyere Asanteman na ɔma Asanteman ayɛ krabɛhwɛ na asomdwie a ebinom enya no yɛwura adaroma ebire bi obebie n'ano na ɔbɛkasa no saa asomdwie no ɛbɛba ɛtɔ so biem mede aseda piesie ɛbɛma nsɛntwerɛmfoɔ a ɛyɛ nnora nko a ɛna yɛto yɛn nsa ɛde frɛ mo sɛ yɛpɛ sɛ yɛka na yɛfa mɔfidie so de nsɛm bi ɛde to Nkoransaman anim no wɔm sɛ na mmerɛ no esuadeɛ na nso so wɔtie yɛn na ɛnnɛ maba abɛwo yɛn na mode mɔfidie aba abɛdom yɛn nananom ahyia ha ɛnnɛ yɛwada anɔpɛ yi ɛpɛ sɛ ɔmo ne Nkoransaman titiri edi nkitaho na nneɛma bi a ɛkɔ so a ɛntwa yie na ɛwɔ nananom nyansa mu sɛ yɛanhwɛ na yɛanka ho asɛm na a ebetumi de oyene aba abɛto Nkoransaman soɔ no yɛpɛ sɛ yɛma Nkoransaman ehunu na ɔmo so hunu anamɔ a ɔmo betuo na ɔmo de afa ho sɛ bɛyɛ asomdwie a yɛwɔ Nkoransaman mu no yɛbɛkɔ so a ɛnya saa asomdwie no bɛsɛ mfie bɛsɛ nsoni ɛna sɛ bɛkan Nkoransaman a ahensɛm aba abɛtɔ Nkoransa ama asɛm no sɛbe akɔ akɔda ɔmo ayɛ te aseɛ sɛ sɛbe ne sinimpo ɛne ɔte kɔkɔɔ soɔ na mmerɛ bi a wɔnya akwanya na ɔnso ne nsɛntwerɛfoɔ ahyiaeɛ no ɔno ato n'anum tuo sɛ ɔnyanya akwanya ɛnkɔ ne si hɔ ɛnkɔsi bibi nkyerɛ ne se ne kyerɛ sɛ ɔkɔsi bibi a ɔnkɔ suae ɛmfa nkyerɛ ne se na afei na ogu so a wɔtutu anamɔ apɛ saa akwanya no na ɛbɛyɛ mu bɛyɛ awerɛho na ɛbɛyɛ nwanwa sɛ obi afei na wɔpa akwanya na wakɔsi bibi de akyerɛ Asantehene na wonyanya saa akwanya no na nso wobɛduru Nkoransaman mu ha a wɔsi manto nyɔm mfrɛ wo na kyini akɛse ase na wɔteɛ ntwene akɛse akyi na wodie na wɔtumi tena ase de nna nyina si krokro wa so na wɔbɔ no Safohene ɛbɔ no Samrane sɛ ɔno ne Nkoransaman hene na sɛ obi ɛwɔ Nkoransaman mu ha na sɛ bi ɔyɛ ɔhene na ɔsom Nkoransaman hema na na twum wa mosa bi da akani na sɛ osia ɔno no wafrɛ no man hene a adeɛ kye ya no ayɛ krataa na ɔde akɔto kuro ha FM sɛ saa wɔtene korɔ no watu no ebi asi nansan a sɛ tiefoɔ ɛbɛkan na Nkoransaman bɛkan a afi ya mu wɔyɛ bi ama nana dɔtɔbaa nsia gyabaa gyasi gyabaa wɔsɛ wagono wamfrɛ no man hene ɛno nti wama mɛma akɔbɔ no na mo a mohwɛ panyin a wadi adeɛ mfie bebrebee ni na yɛtumi ɛsoma mmeranteɛ kɔ no so wɔ fie ne yɛkɔbɔ no ɛyɛ no sei na wɔwie a wɔnya domfoɔ bi adom no ama yɛde no akɔ hospital na ɔda yaresabea agye ayarehwɛ no na wasae ama polisifoɔ akɔ sɛ ɔpɛ sɛ ɔde dede ɛba dɔtɔban kurom nti polisifoɔ bɛkye no na ɔda ayarehwɛ no yɛsa de abankaba akɔto ne nsa ofiri hɔ a yɛde no akɔtena police station ɛtɔ so biem Nana Ibrahima ati kurom ha adi hima mfie bɛsɛ aduasa eni a kurom obi anim so na yɛ Ibrahima ɛna no brada bi wɔte dwomo tɔn na deɛ yɛsɛ bɛsene kɔ fie kɔhwɛ kwagu soro se ɔfrɛ wo sɛ boaboa hemafoɔ ano na ɔmumra ne dwumadie waanyɛ nti watu nti wɔde obi foforɔ asi wɔnan nti esi a ofie ɔmo wɔ hɔ a ɔmo si hene ti yɛka se yɛbɛka de aba bɛsi na ne kwasi kunde a ɔno nso so ɛna na ɛhwɛ akyire sɛ bɛn mo hene ɔno nso so ne krataa na dama ne mu yi ɔno nso wɔse wɔho no wɔamfrɛ no Nkoransaman hene ɛno nti ɔno nso wagye ne diberɛ agye ama obi a yɛfrɛ no yɛawokaaten
me ankasa madaroma me kasa ma Nkoransa ma hima na me na me Nkoransa asa ma hene me so na no ya so matie wo radio so a ose me so wato ne sa frɛ me se me na chia me na mama me na chia de ama obi a ye frɛ no boachi ansa kwa a wo free tachiman a ebra wo ba no na sa boachi ansa kwa no eye ne bodyguard to no no wadi me dibre ene me nsa ase ne me nkonwa se omra na omefa etina na no hwɛ ne oma we ya egukɔ so no na se ye nto anamon na yanka ama Nkoransa man ehu anopeja ye kase wanam sika hene so afrɛ senya hene se ebranda se senya hene ama setina wato nentam enti wama police for abeti no ama se sia me kase busia station officer ye friend Mahama Malik inspector wadru senya fie se sia ade kokobon se ma akoma no se ebranda wa ma ombe ba abeti no de na ba setina na saade we die sebe yewura okra nye sa se yewura to ne sakra fro hini bi so omra no wa ma mi hu bi bani semda se da bi ye ni ba bia ko de wa ne Nkoransa enti entra se abo no nko a pesa me kuminya no no nko ani bre odi betumi no ye ma nya no ma ne de obeye no ko fa ntokwa bia emfa ma e bi se de minim ni se gonya nyene enso ede na ho enti se woni gonya fo kra nya asem e wo ehie ho a anya fidie anim enanka o ma nyene wotena na wotutu bi ede ma ne unua no anu tie fa sa kwanya so ne asre ye nua no gonya fo nyina asem we ba ye wo matie no mo ko afuo se eye ma mo adwobre yesra wo mo ka wo makoma to wo yam ne nipa na watena fidie mu atikasa sansansem no sebe onso antre Asantehene enti Nkoransa de hie ye nimu no enti wanya hene enti ma wo kasa mo kasa Nkoransa ma hene bi ana akasa enti e bia omo de abufuo na kina omo besi Nkoransa ni bi wo masa aseso a omo ne no e ba abeko omo yesre omo mo twan emrepam yewura ba bedru na yewura na Asantehene na ba na de sese oba no Nkoransa mamu ono aye na de obetwi pompon suo afena mu no wasu a kire Asantehene am yewura de Nkoransa hye ne nsa no oba minim se amabla ne amane kwan so ebuo ne anidie ne nuado kwan so obemu no kwan obafa so a oni goja hene behia na mentimi wasi bia aba ewo esie so bia no wahwe na watoto ene oma bebrebe ena ekoso wo Nkoransa mamu na ena amanya mafidie me de faso na makasa kire bambo adwuma ekuo a ewo kromu ha me kire police fu ewa ha omuba ye omo wo se nanahima etitaafo emre bia ye bomodin se ye bedi emra so enso ye bewie no na yen ena omo chi yen befiri se omo no omo na ti ba bi faako ye nsuro tie no sabe ye urade ya ba na asase na opera dada ye ura ma ye bekoyin ye ura ta ye chi ma ye koyin ansa na ye kire Nkoransa man enti se na ba so se ye ko a ye nsuro se ye beko na emom ye ura da bia wo ka se enne anibia ba ye mfasika ni tuo nko embe japade ye de ano ene kasa ede pe japade enti esra police fo no se omu anim ena me kasa ene ya wode ene ye ko Sunyan High Court efa ahemfia yato omu anim de enti ahemfie no abande ne nsato so a emfie nso ni yato mu ayem ni ye e kire se Nkoransa ohene bia ni ha enti me esra police fo se omu hunu se Nkoransa ohene bia ni ha ye nyina man so na ye twen de tumi ne ne de Asantehene enti akopem so Asantehene be sore no ka se nipa asmeti ana obenten ana de Nkoransa hye ne nsa no ohene bia ni promo a enti se obutie obi no omudi tina eso eye etu anamo bi ensense bebrebe enkoso a at appropriate time no we officially write to the police na mo ma hu se ekwan ya omo fa so omo ne edi won Nkoransa mamu ano enye enti omutu o manamo eyi na asubie ene prepare ye emra de etoso biem eye nsentwerefo a omo wo promo asei sabe da bia so ameka ene se se odo bode ho na akoto se kwadusi ho a se eho kra na won se wadaje eno a mesro jinjam ho na se koma ma mo ahia kwadu a ebia na obenya adwe na oni kondo kwadu ubati bi ama na di enti de omoti kromo a omo ye omo sori a announcement ya ye fina na kwa me bafo wo se ka wi ama obi a me yi akire enti se mu aye bia wo a wonya kwanya na watimi akwa akoyi akire no yesra wo mo hwe ni ye ne wo mo an firi kure mu ye ne wo mo ato na ebetena aha madaroma na ensam ne doso se ye jana na no mu nyina so bia nka bia enhwe a
enkomo fidie so entimra madui ye kakra aka kire efa boana ene nsensem a aka ho no na kwagun so ha ono so de ni nyina ebeto gwanim na maboa ama obia atibi bia Isnim sɛ Nkoransa deɛ hyɛ bioburu sɛ deɛ duna ɛyɛ wura Asantehene na ne fura ɔna de ne ba awurade ba fo pim ne ne yere ɛbɛkyekyere Nkoransaman ɔkyekyere wie a ɛmu nneɛma nsase ɛmu agyapadeɛ nyinaa na ɔde hyɛ ne ba ne ne yere ɛnsa isisi a yɛkasa deɛ Nkoransaman yɛ otumfoɔ deɛ firi tetetetetete nyɛ nnɛ Nkoransa asase da we ni gonja na bohye aba se ewura kanda paaso we mu ko report bi etim da chi wo ne do ma ko dina san bibia ne etwitwaje wo mu we mu de ko a yesi da bi mu case die eya hensem ne nyina fa kase na so firi nsamtwafo wo problem men kan nsamtwafo wo Ghana nsamtwafo wo Nkoransa Dero FM Fabia Echa FM dwuma wo mu di no na yanko bo din bia ye ma yewura opim so aso ate se ye kuru eda we die ne na na hema busu apanyin na na hema ne ma ne na no na na hema aba na ote apatem no en na hema chichafo nyina ye no me henkwaafo wan yo obi biada e wo fi ase owura kwakusro o ye de hye odi akonye yi na hema amoni dintu onya Nkoransa ma hene no wa ko jina baabi say am frame my hene a timetu enne sesi aso e no kasa yi bo na dipro o se adechia ya frame no amanti no ja se hene nko bo na Nkoransa ja se ne nko nkoje bo na akomia se de benti na oda o meguru otumfo eniema ekoso okro ma no na hema obi ota na hema chi ana obi odi na hema chi bia se woni wonum nya adwene no atata ya ne tata wo no ye tuo mu firi nkonua so koko kan ne ga bosifo aba betata wo enti wada wo meguru yewura ne wo beka kire wo na nanom ne wo mma ye hwawo ye de ye so wuri nyame a wo na wo ye jiudi o se to ba bio o se to ba titi Asanteman enne wo a woni wo de ye jiudi se wo de amamre ne amanne ne ye adwuma yewura ye de wo muntu na bo ya man ye wo fere ka kire ye se ye hwawo na Nkoransa wa hini bia mi ha bia so ntumi mfiri wo yire Nkoransa hini machi ensi wo hini bia wa ha enti wonim se yesi wo hini bia wa ha ye gina yewura wase na ka kire wo ma na wo nananom ene wo modu afo se sa asem na aka eno aso ne ye gina na hema de shi busua na nanom abusua panyini na hema obi bia da na hema atena ko ne obi bia o gina na hema so ne o ye no se ya Asantehene amane amane no oda mebu owura kwa busuro bia na ni bo so o gina tum so ye Nkoransa ma hene Essa video so chama de kakra. Anda kakra ni na. O mahifia aifa kali jeu fio le. O na mahi sipra. Sabe. Esse minha da wana na hema via. Ko yesie o yene abam na mi. Do mari me bia. Bi firi wa na ko. Mas me ofra me hema ya samre mai mudof bo mama ne se na mai ma me ko na mai mama na mai ma si ne so no na mra ina e ba na mai e bo so ma ne ya ma ne bo so na mai mai na mai ma si oh akire se Nkoransa wasi amani bia na wasi mahina Nkoransa ainfie no ko bia wato ko bia ahwe no ko ofofu ho wato horo ko mahini bia nti na oda the day so to bra this assembly for dia ma register it is a da the bia Nkoransa mahina fie bia na kese the battle the yache sa jero ko ko bia abeti ni masamle mane e ba pa ni ba ku hwe nyina ati ja ati ba to a
akwa kuso ya fa pere bi se si ye si da bi o Dr. Ba aye abofchie fo nkara mo abotire ti da Dr. Ba e me di se me no mo na ko ba na ba because your brought what did you e che lo passa ba se plot ba bi o mo be to si na mo mo ko ti on pa on so ko ni da ko mo ko fa o che ni I say na as a pictures we say the price one minute say the baby and as you say no year if you have a chef for say na ko fi here na ma tuma no asem say ma ka bo di je ma bia mo if I go to a see ya ma see dada e wo promo ma ye fi o e ko ma ye fi o ko benin no ko ya ti ya wo ni na ma pai no me bo de wu se ni ya no o ma pai mo mo ni o no ya ka mo da me bo ni da man ni se da ni ro na da se de sie ya na mi ti bi da ya pai ni ya sie ni ni ma sa de ma ai pa la fa ala ko duwa ti ya se mo sika ko do passa when you have to do and then back to the door, pass, about pass. The current of police here, the Buzua searching from above, pay your for the two. Says, I said, you try your cut. Give them a man with your woman. You see, bigger. You're called 2 for 1 with if you have said, you're an answer for you. Timi mfuma mamre asabe kotata twi kwansa tekine sidotuma woma yeyere kokoro ma tre konga me baba ni nyina kan ho aya ni du man na wa ba te kwana to krobra ga yeyera na mun da so woni do ga sa twi e ta ya Demi anu se ntrafo a ene mababa boaye e fa e prisue sebe ya se atinchana fa dia o di tire en se bebrebe en kankan ne FM stations ya wo krom ha na maka adi afa de sebe Nkoransa mahima na bitu mo amro sebe da kani ane da busu afani na na rice akon ane ade sibusi ani nyina hia ye nipa na nanom eso na na hima daye no mu se ni modu na ni mo nyam no betimi afa bapupu makonya na wabo Asantehene ami atetere Nkoransa ama Nkoransa afa ne to mapa afiri ano ededa nipa bia no okrom ha sebe wire dreadlocks wajam bese wabo na so wire tattoo okrakoma oyese ya pese nipa nyina hu ni se sansem na wo mo kafa na yewura Nkoransa mahima bo ni di no sebe emu ba kokura ni ha aya no kre sebe yewura Mahima bo ni di ono ene biwura ote mensa bonkun sui ya freno oyene kodom am prepare ye kasai enam se yewura ma kwanti no nso bonkun so mu nso anti yewura nti ye de enim se ote apatam ni atwa yewura emra yewura be ma na kwanya no aba ba si bibi e de a kire no enti se mu kosia obi don de o se na number du nyum bia o boy o se kwata me me de entem enti o busanza emoti asenti moti amonti se ni pa ho ha ye de ye busa se nya misi ohene a emre pa mu no o mre be so ama obi a wiase nyina ni pa be mu enya wo na abayi hu adi na ade ba ko a eya ene se obefa ho akodwa bo ase na ba ko akotena ba bia se wo na wo tena ho na ye be se dwuma di ase no obi beba na be ka so se serew aha de onsa ha enti sifom no obi metena ho no awe ho santa sentase no na ati owura kwa kusuro ono ahwefo mo a wo besie da bi wa ma no ho so agoduro 2 minutes bi anu akwa fidies na nim no atena nim se Nkoransa hene no obesi fo ne mfre no Nkoransa hene bi mu no eno na aye ne dam ama afi wo toto ne nsa obi obenya obi a
a wodi na nan na tibia no ode ne say age afo yewura de so anya saa on de wo fa amamla ne amane ekwan so ekwan bia wa ekowie wa abobo ano enti Nkoransa kwa ye twa no fie wa ha se de tie bia be kwa kotwa e wo kumso anim ne twa wo kumso anim bia ansa na ono nso aba no aba abeboa yewura amana so kire Nkoransa enti we de fa sa akonya we se so ni afuma fidi kese so ni de na na sebe Nkoransa man ba bo ni di e de akire Nkoransa man se de o moti ye se wa bona sum o twa mpese o kura puma o ti sei no emu bia ni wa sebe eya no kure ye da mase yewura se no de mamo e ma suo e ma ni ya esan e ma se o di Nkoransa ni mechi na sebe adane se boa adane na hima poto so nti obi anyina pinti obi anso de sapo mu suo akomu si abeko ni akwa di nkuni na me de me se mo bo se e kan no ba ko ansa na nkuni bi aba me na beka me na me sra sa mo so ka me ho Medin ade Nana Ata Fosu Owusu Ababio me na me ye Nkoransa asaman ehene emprempren me na me kasama japo mu ade shibusu a sebe yewura eba bafupem nkonwa eda omo efie no na ewiai ne anopei yeto yensa friends and trofo a yesemtietia ne se Nana Nkoransa manyuma eya na duchi mu amrosa abida kani a woye Asantehene ayire prekope yewura efa amamra ne amane ekwan so na di yi Nana yaw kodom se omra no mefa ni Nana nom tuo na omoa ne se yewura otikoko so Nana ose tutu opem so na ontichire Nkoransa man amamra ne amane enko awiye enti Nkoransa sesi aye kasai obi anya nso afnamu ana obi nso pompon so mu ansi bibi emfa nkire watikoko so enti nka sesi ayi Nkoransa ohene eniha aya na nahima na ono de open de entem enti waso na men na wasesa nchiniye enam se de chiniye eboofo na asipimbo ayefo na empenenkafo ebo ayefo nti ono de se obi na edi ne birthday kura no obekwa ase a na wasoa chiniye na onam se ono ne Nkoransa hene no enne me fama fidi kese ezo ama Nkoransa man ate se wonya Nkoransa hene ono a na nse se mbeka ya wonya akwanya ekotena ohene ba media eso ekasai ono a nanum asem e kire se afei na wo pa akwanya no akwasi bibide akire yewura yesra no ontwen ekopim so obenya akwanya na wasi bibi akire yewura wonya akwanya si bibi kire yewura dia adanu a ye nyina ye bedi na nim ni akwasi bibi akire yewura ama no ye nyina agene yoyo ne na ba Nkoransa mamu ni aba bebie Nkoransa ahimfie ama na tenem na yasom no ekopim sa samra ne beso de me ka de si na nim sa yewura Nkoransa ahima na tumu amro sa duda kani si ya ma nti ase ne nti ase ochina sa onya Nkoransa hene enti dabia osori a no te afidie so wahini we mafra no wa ma metu no Dr. Ba hene wa mfra me ma hene metu no na nakune wa mfra me ma hene metu no bo ana hene magina konwa de amaja se hene asama hene magina konwa de ama hwan no ya doso de ya sra bambofo wa ha ani se ya yedin ache na mom anu nkire se yenye mema ada ya beka ya hono mbe hunu se yenso ye o mema ta ya chi na mom enam se Nkoransa ye dia na ye mpese ye be Bible mu nipa na ne ba wuye no de ohene ka se wo twa nipa ni mu akuno no ache mu o ka se ye no ye de se ye nya sa enu nti na mre bia no ya bre ye ho ase ama na nya kwan etietia so no be bia ne ya duru no de ye hunu se odinsa epese wo ye ni enu nti ye nso so ne nsa na watene no ebe ye ne a ye beka ama nipa nyina hunu se sebe entasi kokko ewo bia num asumdue nti na da bia yejai ete fufuo ye da nananu mu nyina ase ye sra Nkoransa man nyina ase obi anka na komanto ne yem ebi se ye urade ofa de a oche
na mmom ɔto ne bo ase ɔyɛ nhwehwɛmu ɔto ne bo ase de amammerɛ ɛna ɛyɛ enti kyɛ Nkoransa asɛm akyɛ no ankyɛ ansene ofuman Nkoransa asɛm akyɛ no ankyɛ nsene asumenya Nkoransa asɛm ankyɛ ansene yendi Nkoransa asɛm ankyɛ ansene kumawu enso mmerɛ so yɛ no yɛwura ka yɛ no babia yɛ bɔkɔɔ saa ne anim sɛ Nkoransa so mmerɛpa mu yɛwura ɔte kɔkɔɔ so ɔbɛkasa ama asomdwie aba yɛde obi bia ase Abrante bi kɔtena traditional council ɛkɔkaa sɛ yɛ ntɔtɔfeefee asukɔ nom ate sɛ yɛabɛtena nanahema apɔtɔ so bɛ sɛ yɛkama no te ase sɛ yɛnyɛ asukɔ nom afo ɛna yɛnyɛ nkɔraa ntɔtɔfeefee yɛn nyinaa obi a na ɔte saa kamera no biara no ɛyɛ de hyeɛ ɛwɔ fie ha na nneɛma a ɛnkɔ so yi ɛwɔ kurom ha ɛna na yɛpɛ sɛ yɛwura te na wodi ho dwuma yɛn nti yɛ ma abranteɛ paapɛnsa so ate sɛ kurom ha a ɛndu nyinaa ɛfiri abranteɛ no one Nkoransa nkoa no yɛwɔ time a yɛto assemblyman fo nyinaa ba the whole Ghana yɛto Nkoransa fo nkoa different God is love by abranteɛ de Nkoransa yi kodi anim gyegye nkurɔfoɔ sika diɛ ama nnɛ ɛho nsunsuansoɔ nyinaa amanfoɔ ɛhu nwa wu nyinaa wɔ kurom ha abranteɛ kurom ansase nyinaa wafa abɔ ne bo kɔka wɔ sɛ kukufu nsase na wɔtɔn yɛnim adeɛ biara a wɔde sika no ɛyɛ de ɛboa Nkoransa abranteɛ afa kuro yi nyinaa bɔ ne bo ne nneɛma a wɔyɛ biara mfa so wie ɛmma kurom ha nti yɛsrɛ national security sɛ tension ɛwɔ kurom ha nyinaa no ɛfiri paa prince nti na tension ɛwɔ kurom ha yɛsrɛ national security sɛ ɔmo anaa yɛsrɛ Ghana ban sɛ ɔmo mfa ɔmo nan si fam kurom ha ɛndu nyinaa ɛyɛ paa prince Nkoransa a aka akyiri a yɛmpuntuo aka akyiri nyinaa ɛyɛ paa prince yɛnya Kuno East regional capital nyinaa ɛfiri paa prince because ne nneɛma a wɔyɛ nyinaa no ɛmma kurom ha ɛnyo kurom ha nyo nti yɛbɛsrɛ yɛwura sɛ yɛsrɛ no kwan bi a ɔbɛfa so a Nkoransa yɛabɔ mu yufa association kwan bi a ɔbɛfa so a ɔbɛboa yɛn na wama Nkoransa ahensɛm atwa biara no yɛbɛsrɛ yɛdeɛ deɛ yɛnim ne sɛ adehye busua no yɛnim sɛ yɛ nana a yɛ nana hema oyi yɛ nana yɛakɔdɔm ɛde ma adehye busua no nyinaa ɔno na yɛnim no enti yɛsrɛ yɛwura sɛ ɔnhwɛ na ɔnni deɛ nana hema kaeɛ no so pɛpɛɛpɛ sɛ bɛyɛ a ɛnsɛe amammerɛ because sɛ yɛgyae na saa amammerɛ wei sɛe na saa aberanteɛ wei tumi fam a na akɔyɛ president adehye obi a ɔyɛ dehye bi a bɛtumi asɔre prɛko pɛ sɛ meba bɛdi akonnwa which is not right enti yɛsrɛ yɛwura ɔmmoa yɛn na yɛade srɛdeɛ a yɛde too n'anim no yɛdeɛ yɛame gu obi anim tia deɛ yɛsrɛ ne sɛ Nkoransa ndo because of paa prince ne kwaku suro nti Nkoransa ndo nti yɛsrɛ yɛwura sɛ kwan bi a ɔbɛfa so a deɛ nana hema aka ato hɔ no obɛdi so ama yɛn na adehye busua no ho atɔ no na Nkoransa afa ne ntoma paa afira biara no yɛsrɛ sɛ ɔnyɛ saa adeɛ no ɛmfa ma yɛn